for Father. Everybody is in sequence and we can't Okwekwa ene ana na fishia da asu ekoso na bi mo ha ere na nka ose osuma edin kan na ko na yi dada osuma edin kan ko na yi dada na osuma ne bi na abon madina abaki na na obeka na Santini, Ampa, the crowd for a shot that is soon. Everybody in Adasena, everybody massing I think I take first service for Edisua on Elsie.
I'm over oh, streaming also. I don't know my phone, so it didn't touch my car, and I don't see your my phone. So it didn't touch my car. This was my guy. I'm commenting. I was shit. I say young man and you watch you train and no more. One about a summoner and then said, any extra on this fantasy and me it's in an animal run inside. I feel now, first service here, second service for airport inside. Subscribe, like, and then and I don't know about to do a pan. I am to them for. I am to them for now. As I say, I am about to pay me now. I am coming to them. 18. I am to them for the end. I'm not papa. 18. I am about and I will be an and then look inside now. I have found one year I was very successful. That was in the middle car.
7. Yankopɔn no dɔ ne wo nkronkron Yankofa no ɛne yɛnkyerɛ sei ɛne dɛ nyinaa. Amen. Kristo mu adehyeɛ ɛnnɛ ɛyɛ kɔsia dɛ ɛtɔ so 9 wɔ Nyame Basakɔ akyi, the 4th Sunday after Trinity.
Everest, any people, the cost one now, or bra, as me, if it is. Womas after a way, yet asida ema owa dia Nyankopon se wana Yesu aboye mpan efi abi kitase na odiye epia osomia etoso enson na yengunu de etoso de ebe rabiasi na yese aba Americans ewo masters and the Christians of one ewo biase aba na ese na listen asapwa last time my tears yes ewo ni asamai to me fasono of course free and go and it is my sorry, people, say, the first one, the people and if your money can't share the sun, it's a people mind, it's a dog, it's a demo mind. I don't teach any family, I made you see in a family now, or one day I'm waiting. Last year, said Luciano, Apostle this year, Sarah so, na yes, Ama Yangine, or 2 4 say to 12, Tosu Gino, a slave, Rade, Anto, the Homo Bro, the Bambo, say, Enyan Chefa. Sese irade poswa nomno abutaye biara sine ni so e fa santemai ho e fa Ghana mai ho no irade ama utumi etumu anamo na enyunyam hye aye irade edia ye kai na santehima na brebi ya do motoso bi nsa ye de ananom atrapoda ya himagina ba oba dia Nyankopon anim irade koswa fa so na putio asudie ni koswa nya wasatimai igada bai etuni ewi omasa konwayo yale asidame irade se noa ode akwa ohiniba edisi poku ye achapene odene cheye kra se achadie suko odene tomo ebusia odene tomo asakui odene cheye asantimai na ne hoba mfaso ema kana mai yesi afane na onwa odi bie fe na oye ni bima woni bre frere kwa hiniba kwa kujibu enede yeshwa na yekaye sumsumpo yasese irade bekoswa tineni achire kwa hiniba bibia sumsum kan kra biara yesese irade no na yekra kwa ne hai maya ebiye omasa kwa wewe yesese chiche suko de ama ebusia ni adofo ni nara esese inam sa entitimu ayati ewade no ade prompron share ko so nyale ka ewade enso ebusia ewade enposwa ekrasa tamai obra Guswara ekai anibawa yakobi kwa Kristo muje yewo jidie se ena je kwa adwo kra ana faako papa atina ti o masa for gwenu the yasda ebe radi yes erade koye na mo pa okuniba
ɛbɛsi gbogbo etu hɔ na mo wɔ asase so no ɛho nhyira ɛne ho ato aka mma ɛne awɔ ntoatoasoɔ nyinaa ɛno nti wɔn asafo bɔ yɛhyɛ mu Awurade n'ase wɔn nso so kyerɛ ase bɛfa akoma ɛyi sadeɛ nyinaa ɛto wɔn a wɔn akoko ɛyɛ akwanya na ɛyɛ obi na ɛno nti Awurade sɛ ɛbi na titi na bisa bɛ ɛyi bisa ɔyɛ na wɔyɛ asɛm akeka wɔn akoko nso a ɔbɛ ɛno nti fa obi sadeɛ nyinaa baako paa so ahyɛ ɔbɔ ayɛ na ɔbɔ nsa. Natnasi Pompai Esse Erati Ende Das ist das sehr gut Wenn es ist wirklich kein Funktion Erati der Funktion ist von der Funktion Aber es ist von der Funktion Sunset. It was of yes, used to the pop of this place and it now grow in. I am treated at the don't give more brother. I don't want okay, now I have to talk to you. But you put it home. Nipa nyinaa tete hɔ yɛho yɛsi ɛbɔne ɛne yɛho mu yɛpia yɛatoatoa so ayɛ ɛberɛ wɔadwene kasɛm ne neyɛ yɛde akyia wɔ nyame nti yɛde atoto foforɔ ama ɔfoforɔ aba yɛ so yɛdui ahohorɛ yɛdui ɛbɔne no ho yɛ a ɛho nka yɛ hyɛ abrɛbɔ ɛho abɛfo a yɛntumi nso a mu yɛ mmɔbɔ moborɔborɔ agya na moba Yesu Kristo nti fa deɛ atwa nyinaa kyɛ na nom yɛ na tumi yɛ yɛnso no yɛntumi mfa w'ani wɔ abrabɔ foforɔ mu yɛmfa yɛnni ayɛ na yɛnhyɛ wɔ animuonyam wɔ yɛn Awurade Yesu Kristo nti amen. Supplementary 7.
yɛkyekyere nsɛm a ɛnɛ bi nipa bi nti wɔda kyerɛ wɔn a wɔsan bɛba ne nkyɛn aberɛ nyinaa sɛ mo a mayɛ bi ma mmerɛ na asoɔ no ne soɔ ne wɔdɔ nyinaa Kristo si mo mmerɛ ne nkyɛn ɔbɛma ma nkɔmɛ yi na sɛdeɛ Nyankopɔn dɔ wiase yi sɛ ɔbɛkɔ wɔ nkorɔ mpaeɛ biara ɔde nyinaa nyinaa atene daa ɔte ne bɔ sɛ na nokwan sɛ ɔsɛ sɛ yɛtu koraa sɛ Kristo Yesu de wiase sɛ ɔbɛgye ne bɔne Fred deɛ no koto wasa. ɔte Yohane sɛ sɛ bɔne a yɛka sɛ yɛwɔnkyɛ Ko wasa fly. ɔne ɔte ne Yesu Kristo Ahina adra ni bro. ɔtumfoɔ Nyankopɔn yɛ nsogya obi ne mmɔrɔ kɛseɛ no ahye wɔ ne tɛfrɛfoɔ ana wɔn a wɔde apoma ne buo ne wura gyidie bɛsa ba ne nkyɛn no ɛna nɔpɛ wɔn mu nyinaa wɔ ɔmfa wɔn nsuo nyinaa firi ɔyɛ wɔn fie ne wɔn nyinaa ɔnhyɛ wɔn na ɔtete wɔn bɛkɔyɛ fa wɔn tena wiase a n'ani emieɛ wɔ Awurade Yesu Kristo ti amen.
Without whom nothing is strong, nothing is holy. Increase and multiply upon us your mercy, that when you are found like God, we may so pass from things temporal, that we lose not our hope of things eternal. Grant this, Heavenly Father, for our Lord Jesus Christ, who is alive and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, now and forever. Our first lesson is an extract from the book of Amos, chapter 7, verse 7 to the end. Amos 7, 7 to the end. And it reads, "This is what he showed me. The Lord was standing by a wall that had been built true to plumb, with a plumb line in his hand. And the Lord asked me, 'What do you see, Amos?' 'A plumb line.' 'I am blind.' Then the Lord said, 'Look, I'm setting a plumb line among my people Israel. I will spread them no longer. The high places of Isaac will be destroyed, and the sanctuaries of Israel will be ruined. With my sword, I will rise against the house of Jeroboam.' Then Amaziah the priest of Bethel sent a message to Jeroboam, king of Israel. 'Amos is raising a conspiracy against you in the very heart of Israel. The land cannot bear all his words, for this is what Amos is saying. Jeroboam will die by the sword, and Israel will surely go into exile, away from their native land.' Then Amaziah said to Amos, 'Get out, you seer, go back to the land of Judah, eat your bread there, and do your prophecy there. Don't prophesy anymore at Bethel, because this is the king's sanctuary and the temple of the king.' Amos answered, 'Amaziah, I was neither a prophet nor the son of a prophet, but I was a shepherd, and I also took care of sycamore fig trees. But the Lord took me from tending the flock and said to me, Go, prophesy to my people Israel. Now then, hear the word of the Lord, who says, Do not prophesy against Israel, and stop preaching against the descendants of Isaac. Therefore, this is what the Lord says, your wife will become a prostitute in the city, and your sons and daughters will fall by the sword. Your land will be measured and divided, and you yourself will die in pagan's country, and Israel will surely go into exile, away from their native land.'" Beloved, the word of God.
The song for today's service is 131. Psalm 131. My soul is longing for your peace, near to you, my God. My soul is longing for your peace, near to you, my God. My soul is longing for your peace, near to you, my God.
Beloved, let us hear the word of God as it is written in the book of Colossians, chapter 1, reading from verse 1 to the 14th verse. Adolfo Maite, the woman, Paul Prata, Colossians, Asafo, a kind of TV back home, a teacher back home, a copy of the and I Colossians 1 to 14. Paul now Onyankopon peso eye Kristo Yesu sumafo ani onua Timothy. The command amtiefo a Colossians ni enuanom a eye Kristo mu agidifo adom ani asomdwe a efunya nega Onyankopon enka mo. Yɛda Onyankopon yɛda Awurade Yesu Kristo na gano ase. Yɛmpaebɔ a yɛbɔ mu efiga a yɛte Kristo mu gyidie ne dɔ a wɔdɔ amtifo nyinaa. Ɛnidaasoɔ a ɛwɔ hɔ ɛma no wɔ soro asɛmpa no kwasɛm a wɔte yɛn mu nti. Asɛmpa no na atɔ no sɛdeɛ ɛwɔ ewiase nyinaa nso na ɛso aba na ɛkɔso enwini sɛdeɛ ɛteɛ ɛwɔ mu efida a motee na muhunu Onyankopɔn adom nokorɛ no emu. Sɛ musua nso efiri yɛn awura kwaa dɔfo Epafra a ɔyɛ Kristo somfo nkwafoɔ no a wɔyii mu huhu dɔ akyerɛ yɛn nso yɛn nkyɛn. Yɛn nti yɛn nso efida a ɛte yɛn nyinaa abotiri so mpaebɔ ne nkotosrɛ sɛ nipa mu ɛbɛhyɛ mo ma huhu nyansa ne nteaseɛ nyinaa na ma nante sɛdeɛ ɛfata Awurade na ɛsɔ n'ani koraa na masɔ mmapa mu nyinaa aba na moanyini akɔ Onyankopɔn nimdeɛ mu na ɔde tumi nyinaa ahyɛ mo den sɛdeɛ animuonyam tumi ɛteɛ no akɔ wasetɔ ne abodikyerɛ nyinaa mu na mode anigyeɛ ada Awurade yɛn Agya a wama yɛn afata ahotefoɔ apɛdadeɛ papafoɔ no ɛwɔ ɛkan no mu sɛ wɔyi yɛn efiri esum tumi ase ɛde no ayɛ aba ne dɔba no ahenni mu. Ɛno mu ɛna yɛnya ogyeɛ a ɛne wɔde fɛfiri adɔfo Onyankopɔn asɛm yie na ase ɛnka Onyankopɔn. Ibu a yɛn nkwadeɛ Onyankopɔn din ɛnuonyam nti yɛn na din nti kata yɛn bɔne ɛso adɛ nti na amanaman ɛnka sɛ Onyankopɔn ɛwɔ hene ma wɔhunu amanaman yɛ anim sɛ ɔkɔ a ɔda a ɔkɔyɛ no ɛso ɛwerɛ na wɔbu atɛn ama me na wɔde me nsɛm nyinaa sɛ wotena watɛn mu ɛwɛda no so a woyɛ ntimuafoɔ ɔtumi ni Awurade ɛbɛyɛ yɛn mu a wɔhyɛ ama wɔn a wɔpɛkyɛ wɔn ahokyerɛ bebuafo na wɔhyɛ bia. The Bible card number is 5833-23 Kia. But always will be quiet. It is 5833. Amen.
at verse 25 to 37. Luke 10:25 to 37. On one occasion, an expert in the law stood up to test Jesus. "Teacher," he asked, "what must I do to inherit eternal life?" "What is written in the law?" he replied. "How do you read it?" He answered, "Love the Lord your God with all your heart, and with all your soul, and with all your strength, and with all your mind, and love your neighbor as yourself." "You have answered correctly," Jesus replied. "Do this and you will live." But he wanted to justify himself. So he asked Jesus, "And who is my neighbor?" In reply, Jesus said, "A man was going down from Jerusalem to Jericho when he was attacked by robbers. They stripped him of his clothes, beat him, and went away, leaving him half dead. A priest happened to be going down to the same road, and when he saw the man, he passed by on the other side. So too, a Levite, when he came to the place and saw him, passed by on the other side. But a Samaritan, as he traveled, came where the man was, and when he saw him, he took pity on him. He went to him and bandaged his wounds, pouring on oil and wine. Then he put the man on his own donkey, brought him to an inn, and took care of him. The next day, he took out 2 denarii and gave them to the innkeeper. "Look after him," he said, "and when I return, I will ring the bells you for any extra expense you may have." Which of these 3 do you think was a neighbor to the man who fell into the hands of robbers? The expert in the law replied, "The one who had mercy on him." Jesus told him, "Go and do likewise." Now, mmerankyerɛni bi sɔre gyina hɔ sɔɔ no hwɛ sɛ kyerɛkyerɛfoɔ menyɛ dɛn na manya daa nkwa. Ɛna obisaa no sɛ, ɛdeɛ na wɔakyerɛw no mmara no mu? Wɔkenkaa no sɛ, na obuaa sɛ, "Fa w'akoma nyinaa, ne wo kra nyinaa, ne w'ahoɔden nyinaa, ne w'adwene nyinaa dɔ Awurade wo Nyankopɔn, na dɔ wo yɔnko sɛ wo." Na ɔsee ne sɛ, "Woabua ne yie, yɛ wei na wobɛnya nkwa." Na ɔno deɛ ɔpɛɛ sɛ wɔbu ne ho bem, ɔka kyerɛɛ Yesu sɛ, "Na hwan ne me yɔnko?" Na Yesu yii n'ano sɛ, "Onipa bi firi Jerusalem sane kɔɔ Jeriko, na ɔkɔtɔɔ akwanmukafoɔ, na ɔpaa ne ho ntoma, ɛbobɔɔ n'afɛ, agyaa ne hɔ kɔe, a na watɔ bra. Na ɛbaa sɛ ɔsɔfoɔ bi bɛfaa kwan no so, na wɔbɛhunu no no, ɔsaa ne ho kɔe. Saa ara nso na Lewini bi a ɔbaa hɔ no mu bɛhunu no no, ɔsaa ne ho kɔe. Na Samariani bi a wɔnam ne kwan baa deɛ wɔ hɔ, na wɔhunu no no, ɔyɛɛ ne mmɔbɔ, na ɔkɔɔ ne nkyɛn kɔkyekyere n'akuro no, de ngo ne nsa guguu mu, na ɔde ne tenaa hɔ no ara boa so de ne kɔ ahɔhodan mu kɔhwɛɛ no. Na adeɛ kyeeɛ no, wɔyii denarii 2 de ma ahɔhodan mu panin no, na ɔka kyerɛɛ ne sɛ, "Hwɛ, na biribiara a wobɛhwere aka ho no, mesan meba a mɛhyɛ w'anan mu." Afei wɔn baasan, wɔn mu hwan ɛna wotu sɛ
Beloved, the gospel of our Lord Jesus Christ. The precious jewel. And until is yes, they are now it is yes, and son. You are there, very like Upuku to receive the deed of the Kadina. Not the student has you get something special to be kind every Miss Pamela. Nothing Pamela, Cathedral Park, so and the young Atulasso and San de la Casa. Would you advise the board and share Miss Pamela? Hallelujah. Oh, hallelujah. Now I will be Psalm 54, I will bless the Lord at all times, and his praise shall continually be in my mouth. Indeed, God has done something for us. It is the Alexia, and I was a baby in California, and share the day now. The person will come and only and the person will come and only and show me how it's Amen. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Me amo, chama me de, me nanti, back to
Nanano, members of the royal family, ladies and gentlemen, on behalf of the Bishop of the Diocese, the Right Reverend Pastor Christian Amwa, the wardens of the Cathedral Church Council, and the entire congregation, I welcome you to St. Cyprian's Anglican Cathedral. As we all know, we have assembled here in commemoration of the 1-year anniversary of whatever the disabled the achievement. We thank God for the gift of life and strength, and we pray that the good Lord will bless us today. You are welcome. Amen. Let us pray. Our Heavenly Father, we thank you. It's time to minister to our souls and spirits and help us to be generous as you, our Lord God, are generous. We pray that your Spirit will come and direct us. Our hearts will be ready for your word. This we ask through Jesus Christ, our Lord. Amen. People of God, the theme for the sermon today is my generous act. My generous act. Me papai. What is my generous act? What good things do you do for others to improve upon their lives? This is simply what we are going to listen to. And when we are here somewhere, that he said, me papa. Papa Ben, and the way I am. Papa Ben, I was so young, I sent at the tree. The solution we have now, what by your papa, and your shivality, and what now. Hallelujah. Our text for consecration is in Luke Gospel, chapter 10, verses 35 to 37. So now, the action only the now you at the bar, our hotel penny. Now, I'll catch my message. Na bibiara a wɔahwɛ aka ho mesan ba mɛhyɛ wade afei wɔaba sɛ hwan na wosusu sɛ wɔayɛ deɛ ɔkɔtɔ ɔbabukafo deɛ ɔwɔ na ɔse deɛ ɔhuu no ɔwɔ no ɛna Yesu sɛ ne sɛ kɔ na wɔnso kɔyɛ saa mekasa ɔdade agya Nyame ɔba Nyame ɔnkɔnkɔ nti amen. Onyankopɔn a yɛsom no ɔyɛ Nyame a ɔyɛ papa ɔyɛ ɔhummɔborɔ Nyankopɔn. Sɛ Nyame ama yɛ papa yɛ wɔ ho a wɔma yɛmfa yɛ adwuma ɛmfa hyɛ ne din ɛnnɛ. Who is a generous person? A generous person is someone who is kind and readily shares his resources, time, or possession with others, often going beyond what is expected. Obi oye papa, mafuta se yeso ye generous o oye akoya. Oye obi a abibia wo ye grab se de owo, se ye sika o se ye japade o, ni nua hie bia, obeba ni bi ama na mo su o. Hallelujah. Ama ni papa no so na na brabo etimi. A generous person considers others. A generous person gives freely. A generous person gives beyond the usual. A generous person gives in various ways. A generous person
It's Obia or your room for na Oya Boya or Yamano Proso. Now, Oya Suswa, or you just said, you all get it, obeying the feel about or more freely, and no, and I will or not also or not. Human beings are always in need, and therefore need support from others. And so helping your neighbor is an act of love. If you are said away, Abibia Benyamwa, Abibia, Obia, you are on Yamwa. What kind of Aqua says, Odimada said, yeah, Yamwa. The sense of the Benyamwa. Sound when you are not you pay your book of such we are talking about the parable of the Good Samaritan. Luke's Gospel, chapter 10, verses 25 to 37, teaches us about the parable of the Good Samaritan. You see, Jesus Christ. Now, our Jerusalem, he was attending the Passover feast at Jerusalem. Now, Jerusalem, Chema Fasha, so a Fasha, a Timupa, and Israel for Afasha. Now, Afasha, a Kaya, Afasha. What would the kind die? Who over for the Kuku? Muslim for Bakai, or San Israel for a Bakai. At the Achia. Na Israel for one day to take a job. Na Israel for the Nasirian and Ashwa Fuma. Unyakupo is our very Bible says, who will be a bear of Bob and our Ransom. Yamu Bobo to me, Siamo Pine against him. Or what you say, Yaba, and somewhere to jump up or Yamucha. And say our Father, Jesus Christ again. Now, make everyone a young bread extra and son, you will know. Hallelujah. And in Africa, Israel, and your fashion, and the kind, and the family of Bobo, and your mother. And to wait by your listen, Israel for no time. But the father tell me, hallelujah. And yet, no man is so now for you and one else. Said Yamishrao, our grand is one. I now also so get the fashion, I didn't know. And Jesus Christ, all come. And I said, Lawyer, I can't was or you'll be a Muslim Bible. Lawyer of the scripture who didn't come to share Jesus and a person. He put a special person for Jesus Christ. And what was the question? The question is, teacher, what must I do to inherit eternal life? Again, I mean, the question here. I was around the corner, I was so disarmed. Said, yeah, I'm in your car. Now, so go beside who we saw us in that. I will put you out sorry at the end of the day. At the end of it, and one will decide. The person is necessary for every individual. The sons of Yana and to question now, lawyer, we desire, or we saw a question at the he asked a question for all of us because the needed answer is important to all of us. And one year, no lawyer needed this time. And one year, we have everybody now. Many a day, and question here. Let's put fire. And it is sort of question. Not again. You put Christ that question to test. Not because yes, Christ action. Now, yes, Christ, if one of the Bible, the
mu ewiase saa na nipa bebree yɛ te ewiase ɛtɔ da ase yɛ ne papa ɛde ama obi nanso sika botaeɛ a ɛtɔ akyire botaeɛ no anɔpɛ ɛsɛ ɛwurade sɛ biribi a yɛyɛ wɔ asase so yi a ɛwurade ma botaeɛ no ɛnyɛ botaeɛ papa hallelujah sɛ yɛyɛ papa a yɛma botaeɛ no ɛnyɛ botaeɛ papa obi a okɔkyɛ obi ntoma ɛne mpaboa ɔpam yɛ koraa ɔna ɔtua ka buro nyame nipa koro bi fa ɛno yɛ fɛ paa afei nipa no ɔyɛ na ɔyɛ no yɛ yɛkyɛ bi a ɔka kyerɛ sɛ ɛnaa na ɔbɛsɛ bɛna asɔre na ɔbɛsɛ ma asɛm na ɔbɛsɛ no yɛ fɛ paa ntoma no a ɛgyina no ɛni a atadeɛ mpaboa nso so a yɛhyɛ no ɛyɛ mmea wɔyɛ papa no deɛ nanso wɔtaba ɛtɛ akyerɛ no anyɛ botaeɛ papa ɛwurade wɔyɛ papa yɛ botaeɛ no ɛnyɛ papa ɛwɔ yesu hallelujah yɛsosɔ sɛ deɛ woyɛ ahohwɛ yɛsosɔ sɛ deɛ woyɛ ahohwɛ sɛ wosɔ wo ni ahwɛ na yɛyɛ wiase bɛka no deɛ ɛne gyae na ɛnyɛ saa ɛsiane sɛ ɛnyɛ deɛ nyankopɔn ɛyɛ ɛnneɔma a yɛhu ɛtumi ɛde yɛn ɛkɔ nsɔdwe ɛnneɔma a yɛteɛ ɛtumi de yɛn kɔ nsɔdwe ɛnneɔma a yɛsɛle all our senses what we touch what we taste can put us to test enti ɛnam a yɛkɔ a yɛbɛ nyinaa yɛhyɛ ba no so ɔboa yɛn na biribi a ɛde yɛn kɔ nsɔdwe yɛtumi yɛdi so hallelujah. Jesus Christ gave the lawyer a definitive answer. Now, the lawyer lawyer didn't answer. And the answer. The sense that Jesus Christ was so good to answer. The Musa in answering the lawyer, Jesus placed high honors on the Bible. Because in verse 26, Jesus said, what is written in the law? What do you read from the law? Yes, we say, Pastor, we get Bible law again, and about some sassy. And then the action of trouble, and then open time, we know it. First, student come and ask me this question. And the Lord will pray. What he said was that you shall love Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your strength, and with all your mind, and love your neighbor as yourself. If you are here, Lord, you need fire, and he said, the Babunya Kupo, Wakuan there, Wukre there. Wahuadi nothing hallelujah. So the answer to eternal life is first of all to love God, and secondly to love your neighbor. To Jesus Christ, when he said, Lord, you need a child. No catch us, what do you need? The son said, answer and no other and so if the word of God tells you to love God with all your heart, what does it mean? You put on what you do and hallelujah. You also said, love the Lord your God with all your soul. I will cry you now. Egyina hɔ ɛma wɔn alive eti na ebi wɔ hɔ a wɔn so ɛwurade yɛ ku wɔn koraa a wɔn ɛso ɛwurade wɔn pan ɛde abɔ afɔdeɛ ɛde ama ɛwurade edikafoɔ saa na wɔn yɛ they love the Lord God with their souls wɔn ɛkra wɔn de ɛwurade
nti yɛkyi bi mu hyɛ awɔ mu ɛkyi wɔn yɛbɔ bi mu asɛndeɛ mu nyinaa they still remained faithful to God. Hallelujah. Nti anɔpɛ yi a wote Awurade n'ase ɛkwan a wofa so a wobɛnya nkwagye ama ɔbra sɛ wo nso wode wo kwan ɛbɛto hɔ ɛde ama Awurade ɛbɛdeɛ denya then don't turn your heart to the Lord. So Awurade yi the nyame bɛwɔ. Then love Lord your God with your strength means love God with your wealth. So ahoɔden ɛde Awurade nyame bɔ egyina hɔ sɛ wode wo gyapadeɛ wode wo yɛdie wode wo sika. Your money is your strength, your property is your strength, and your wealth is your strength. Wo yi sika ɛde to connection ɛde aboa nyame adwuma wo wode ahoɔden ɛde Awurade. Hallelujah. Woyɛ biribi papa de aboa ama wo nua asɛm akɔ so yie no wode wo ahoɔden ɛde Awurade. Esiane sɛ wodeɛ ma nkuma yi baako na wayɛ ɛde ama Awurade Nyankopɔn. Hallelujah. Dede tutoɔ ɔse love the Lord your God with your mind, wadwene. You are loving God with your actions, with your activities. Bibi ɛsɛ wadwene na wɔde wadwene ɛde Awurade. Hallelujah. And help the person, please. Help him. And no, ɛyɛ ɔba wɔde dɔ wɔn ya na Onyankopɔn ɛna n'ado so ehyia wɔn. Hallelujah. Then the Lord wanted to prove himself right. Ask Jesus. But then who is my neighbor? Maybe I'm young or something. Why are you young? Why are you young? And the man Jesus Christ came as a good one. The fact that Papa yet and why I was in the fantasy with the woman. Yes, you can say. Obi to find. Now, Obi to find. According to the law of Jerusalem, and another called Samaria. He was traveling from Jerusalem to Jericho. Of Jerusalem, another called Jericho. Look at the direction of the traveler. See, I found the same Jerusalem in Yamiko, Yamiman, Yamianiko. Let's look for one of them here. Come up with Jericho. Jericho far over Jerusalem, what you answer. Now the back is 61. And he said, there will be baby. Now we'll put the year. What is your direction of movement? As it's never who to a home, who will be back of a year. And I said, who will be and yet, the year. Nipa, the direction of his movement was from the good place to the bad place. Yes, sir, that is all why. Yàtọ̀ wà yẹ tu ọmọ ayé nfi bẹ̀rẹ̀ bàbá bẹ̀rẹ̀ ayé ní ọmọ bẹ̀rẹ̀ ayé yẹ ẹ̀rọ àdúgbò ayé ní ẹ̀kú kùmẹ̀tì ẹ̀fí bẹ̀rẹ̀ ayé mu ẹ̀kọ́ bẹ̀rẹ̀ ayé bàbá yẹ̀dọ̀ ẹ̀yẹ ìṣàkó. Praise the Lord. So something happened on the road. Something happened on the road. Asitẹ́mu yẹn nam a yẹ ẹ̀hwẹ́ bẹ̀rẹ̀ yẹn nam yẹ sẹ bẹ̀rẹ̀ yẹn nam no. Ẹ̀họ́ yẹ su, ẹ̀họ́ yẹ tìǹyà, wọ́n wà yẹ kó ayé nàntí họ. Our safety is very important. Yẹ̀bá ń bọ̀ ọ́n yẹn pa, bèbí àwọn àwọn ẹ̀họ́ yẹ tìǹyà mẹ́rin wá, ẹ̀họ́ kọ́ mẹ́kọ̀ọ́ fún ọ, fi ọ̀hún sí yẹ, fi ọ̀gá ò sí yẹ, nà bọ̀dé ẹ̀sìn àkọ́tọ̀. Tí ọ̀pọ̀lọpọ̀ yẹn lọ. And the water of the person. And the poor person. What would president? What would change the time? Actually, the time and I'm getting what would you? He
ɛna ɔda hɔ wɔpɛpra ɛna akɔnɔmafo no ɛnya akɔkɔ nipa yi ɔyɛ bɔbɔ nipa yi ɔyɛ amafo wɔn yɛ dɛ bɔ a beebi ɔda nso so ɛyɛ na wei ɛna Levite obi a ɔwɔ asɔfo abusuakuo a otumi sɔfoɔ ɛma ne yɛ yie ɔno nso bɛtwa mu pan Bible akyerɛ baabi a yɛbi ɛkyerɛ deɛ sɔfo so ni ɛkyerɛ deɛ dogo anaasɛ baabi ɛkyerɛ deɛ bisa but trust us otwa mu ɛdi ɔkɔtwa mu wɔ yɛ nanka ɔwɔ saa nipa no a wɔkɔ nka ne kyɛ yɛ yɛ but let me lead you oyi n'ani ɛna ɔkɔ wawa akyɛdeɛ sɔfo te sɛ me ɔno nso so kɔtwa mu ɔpa so obiara ni hɔ sɛ ka nipa yi ne second chance na aba ka ne ti ayɛ yie sɔfo nso twa ne ne hwɛ ne sɛ ne bɛsa yɛ ɔno nso wɔ wɔwu ɛna ɔno nso saa ne ɔbɔɛ wɔwua asɛm de ankyɛ ɛna the third person a ɔyɛ Samariani ɔno nso so bɛtwa mu na Samariani no huu no kyerɛ sɛ ɔyɛ mmɔbɔ hallelujah ɔyɛ mmɔbɔ ɛna ɔyɛ so membɔ mmɔhwɛ me wɔwu akɔbɛ so ɔmu wia sɛ so a ɛboa ɛwɔ sɛ ɛde boa ɛna ɔkɔ nyame kyaade ɔkɔduru hɔ ɔsoo na nipa na ɔwu bɔ nsa kɛseɛ sɛ ɔhyɛ awurade ɛnenam na nipa no wu he was still alive onyɛ ɔtotɔ yɛ a ɔbɛyɛ no na wasan esi nan beloved in Christ there's another time stopped for the traveler who had been treated less. Samariani was now home and man. Kwamukani man, ya was. And then, Onyami was out. Why there was on the mountain now? Who will you stop? Why you on the one? Why you on one? The one who had come up. I was mentioning that was as a we hear one, just a one, we hear one, the sinner we hear one, we die our land, I won't give back the sinner. Who will you stop for? I don't know somebody else. So when you not talk about we are going to young papa. So when you not talk about we are going to be a young papa, maybe Joya said, sit down and make it to the channel. Oh, by bandage and on it. He tied his wounds. A problem when bien. Yet here, our people will take a pleasure and yet as someone or two more, as someone or two for, or Tanya, we pass on the tower and the second will plan. And the second will plan. We know we are a true one or two more of the country right now. Or who are the two one tower of the second? Of the second, and I know we are so which now here, who believe it? You who sees you, who broke. Now, as someone told one, and said, you're good to do. Oh, the wound will be healed to the glory of God. Praise the Lord.
wine you said the baby I want just one to the food nothing just on top to the food to pass and on the call about every in fact on the ground the paper obi a ko na wo jo ti ti ta mo ko a o de na bo de ni na Transception or no call, see him. I did change or sign the GS catch. Some of the shut the career. I will push and you and if they can stop home, some of my general or Papa. If you have getting the best of us, they do your Papa. Better than you said, your Papa. What the brother of you will young day, or be to sit down on the soul. And I tell you, Papa, everybody see your Papa, your Papa, Lord, I was to the womb where you now. Mawunia asitanya de mawunia asitanya maso mawunia na go NCA. This is what God expects us to do. Siasa yang taje mojua and hallelujah. What better so let no so for one to body or so for us to body. On the faith family, this is what we will say. But if I am for every Muslim, not that no one is going to I'm a for man. I quite remember here, you remain unto me. And I saw that attitude so far, attitude of one. I'm a company, I was a watcher with me. Above all, you're Shambra, and you put you away. Yes, Shambra, we should come out with laws that will bring development into the lives of the citizens. And just say, yes, Shambra, and we are not the power fighting how many here. And no, and that was Jesus Christ, who moves out. Make me and the you share. Oh, there's some of that. Oh, this is so we say, and put your friend, and all that and so say, hallelujah. Let us look at these four people in the parable. The first one is the traveler. The traveler represents this situation. What is mine is taken. What is mine is taken. The other media, chasing and when I'm going to you, Ujina. Sasi, I won't imagine what's happening by you. What if one way or another, you are in the position of the traveler. Yatu assassinate yourself. Yatu direct yourself. Yatu different from yourself. Yatu at the park of the foods. Sasana was here and our Oyame shouting. Mrs. Sana was here and Yame shouting. I will Jesus Christ. Then we come to the robbers. The robbers also represent the situation. What is yours is mine. What is yours is mine. Some will be for one now said, Atia, I know we are one video before. What did you ask? If you know about the ministry, what did I say? What is your video? What? Obedience, what you know, is your video. And it's a wonderful job in the area. Put the salt to eat. And don't get alcohol and
and you can't have it. The other thing is everyone the man. The software will be so we try to switch the young the air will be a one. Other form of team. And what we say, now, so we are having a power. Who bet you down? Hallelujah. Wow. But